dwumadi na Ojibia TV wobɛgye wo ho. kɔyɛ adwada a ɛdi kan so ɛwɔ ɛyɛ bosomi no mu no na waba mpa na yɛn nso yaba. Ntɔlɔfoɔ a wotie meɛ baabi biara station yɛtifi koduru mɛmo adwo sonko mɛmo akɔ aba sonko de ba ɛyɛ 92.5 kasafidie so. Wote m'ani a ɛdin a megye so yɛ Princess Amadi Seychelles. Ɛnkuru sɛ na nkɔrɔ wɔn adɔfoɔ meka ho dwumadi wei sei mu. Anka ɛnɛ sɛnea nneɛma ɛteɛ no anaasɛ matiefoɔ nim dada no ɛba ne sɛ yɛ a ɛne gyagyagyagya. High life ne ɛdɛ na mede ma mo. Hwea gu so a kuru sɛ wu sampa wame. Nanso ɛno de dwumadi bi nti anaa baako mmienu bi nti no dwumadi n'ani adane na adane ama ne papa mu. Ɛsiane sɛ wote ani ɛdɛ akyiri na sɛ wowɔ studio ase sɛ wowɔ ani ɛna wode hwɛ ne ɛkɔ so wɔ ha sei a wobɛhu sampa na nyame ma abɛdi fie ha mpa nti waba sɛnea ɔdwontoni na ne nim dɛ akyiri no ɛka ne pɛpɛɛpɛ. Ɛyɛ revival a bɛyɛ nna kakra ni yɛabɔ wo dawura wɔ fie ase ɛde akyerɛ wo sɛ ɛyɛ wɔkyɛn da bosom no da ɛtɔ so mmiɛnsa kɔsi da ɛtɔ so nsia so no akyema nyina abɔnten so anaasɛ atiwa east and west ɛyɛ panin bɛhwɛ wɔ he abodoa no ɛdɛn na ɛkɔ so nyame somfo bi apia a ɔde nyame nsɛm ɛnenam na wɔkyerɛ nyame ɛma neɛ sɛ fa wiebere mu wabrɛ wɔ sɛefoɔ no asɔre na ɔde podu a n'adwiri ɛyɛ ɔsoro fa na ɔhwɛ no kwan sɛ ɔbɛsɛ nya ɛyɛ adasa ɛde aka ne ho akɔ ɔsɛ yi mu no nyame ma bɛkyerɛkyerɛ anammɔn baako mmienu a ɛsi tu ɛwɔ sɛefoɔ no nada ne nneɛma a ɔyɛ na ɛtumi atwe yɛn afiri mu a wɔbɔ ne ho na yɛn nso yɛayɛ ɔgyeɛ nti raba ɛbɛkɔ so dwumadi no bɛhyɛ ase ɛyɛ ɔkyɛn daa na mmom papa yɛ wɔ fie ase ɛnumere si ɔbɛpopo dwumadi no pɔmpɔnso na ma wɔahu ne yɛkɔ ne ne ba anɔpa tutuutu sɛ ɔgye ahoma ɛnumere si wie a akora bɛtena ase na afei ne yɛfrɛ ne council no ɔde bɛhyehyɛ so ɛno bɛhyɛ aseɛ afiri anɔpa ɛyɛ ɔkyɛn da n'anɔpa no ano ɔbɛtena ase anɔpa nonsia anaasɛ anɔpa nɔtwe kafra kɔyi sɛ awia anumere no mmiɛnsa bɛbɔ ne deɛ ɔbɛhwɛ mu ɔhwɛ mu wie saa na akora bɛgye ahoma yi sinima kakraa bi na agya wapɛ bi adi onyane saa wie pa a na afei ɔboaboa dɔm ano ama yɛakɔhyia wɔ anim aborɔ no nso no na yɛakɔtie ni a ɛde ma yɛn anumere dwumadi no bɛhyɛ ase afiri nonsia kɔsi nɔnkron nti dɔnhwere mmiɛnsa yi mu no nso bibi obi wɔ aboboa no wɔnom no wobɛhu ni a ɔsanka afiri ɛyɛ nyame ba a ɔba ɛnam n'akoa so no mu na wo nso wadi ho adanseɛ de akyerɛ sɛnea mpanin asi na ɔse kakum ɛyɛ ana yɛte wɔ sɛ bio nea ɔseɛ no anum nti medeɛ kakra bi na mɛka na ɔmo ankasa wɔ fie na papa ankasa bɛdu ase na ɛtwa mu na ɛyɛ osuboni yohane na odi kan bɛbɔ ɛyɛ kwan no to hɔ no ma ne ɔba no ɔba kwan no to hɔ no awia mmiɛnhu ampa ne ɔba no aba bɛpi wɔ ha sɛnea ɔka no pɛpɛɛpɛ biribi ne ɔno mu yɛde di adanseɛ sɛ ɛnyɛ ɔno a ɛsɛm a ɔka fa ne ho nyinaa no kyerɛ sɛ mede m'ani ahu sɛ nea ɔkaeɛ no ɛyɛ saa ne teɛ nti nyame mpanyifoɔ anaasɛ nyame asomafoɔ a anumere si mabɛduru mu ɛwɔ fie ase na ntupɔnipa nkɔtifoɔ ɛmadwo ɛmakɔ aba ɛde ba efie ase na yɛnim sɛ sɛnea yɛdi kan yɛateɛ no anumere si nso na ɛbɛtɔ dwa biara yɛ nea ɛyɛ nokorɛ na nea ɛba bɛboa ama nneɛma atɔ yie maba yi mpanyifoɔ mobɛda mo ho adi ɛde akyerɛ na afei nante seɛ kakra bi mu deɛ bi wɔ ɛberɛ no nti yo sɛdeɛ na yɛbaeɛ no nti ɛnɛ no na wɔtwe pɛpɛɛpɛ a yɛbɛda yɛn ho adi asomdwe ntontom nkabɔ mu som a kɔfare bae anaa buroni bɛka founder and leader kyerɛ ɔkronkron ne nyame somafoɔ yɛ bɛka ne ho asɛm sɛ wie mmerɛ mu nyame asoma no ɔtumi no ahoɔden kɛseɛ so a wɔsa yareɛ tutu asunsun fifiri nnipa so ama nnipa ho atɔ no wie a wakyerɛ nnipa ɔtumfo nyankopɔn ne nkwagyeɛ papa no akyiri kwan nnipa wɔ sɛ tia wɔbrɛsɛ nyinaa adagye nsɛm no aboa no ɛne wɔakyiri nso wɔ nyankwagyeɛ daakye atemmuada ɛka bebree na yɛabɔ dawuro nso bebree afei na berɛ no aso a neɛ nyame asoma no ɔkronkron ne nyame somafoɔ a wɔaba abɛduru ɛno nti ne yɛpɛ sɛ atiefoɔ te ne ne no nso wɔaba abɛduru ampa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔhu sɛ
ya dada bi ne de be dada won sanse na mu bibiri no mo ka se papa no mo be ka se azu be kokora yi hu no e be ko no wa ba no bi fufuro na be ne nim yesu nya mesumafo ya ono aka sa be ba life mo ye nipa mpempem o be hwe obi a nsa na ne bere so wa ye de wako o si e matie 40 se nya mesumafo ya wa beduru enti nya me ya dom a se de ye kan no o chena no pa no nkono na watena ase na no me nsam pa mu no wasora koboabo no se de wo kan no Munsia ekusi no nko ahemro no so na ampayi na ega ti ya mesu afia na nkasa wa ha ye be ma na kwa aba na nsem pa ode aba no ono akasa twene no mutu akire che ocheman adehye ya mesu afia ye ma kwa aba enia yo emze ye dika be bo ho dawuro bebere na ebere na so aba ti we die wa dawuro na ensem anyankopɔ ode ama asefa bere no ekwan dem e pesi eti bi firi yo baya mfi mienuni na chima omayamu nyepi mede kwa akọ ahapo mba Ashanti region mko Western region Central region amwo say the medo Eastern region kasa mede na me mienu pe odikan da mbache yankopon da chire kwan sande afi ne yankopon sum edigana ani intuntum sum na dabat na afi mu wie ahawa do man do a won na no gubir oya so ohima papa ya kan asam ya mina asam a chere yimpempo na yimpa na yare na ho yire na wasama kamera onti na brabo asai oye bibia anyeye onye adwuma na epinsa onye ska na epinsa ma aye na adwen onye ska ntwa ye na namba kakan amesa na asam chena kan kwa ampanya hwe adan bi ohaw kase papa na abado oman Ghana do ya ahokyira aba oman mu yare ya aba oman mu emusu na esam na owuntam impere wupi yasa na nchote yasa na nchote kwa dimeza manama me obo apro na na dimeza papa badanam ta macha nkwapo okwa wonam do a asimoda ubanya ahemene mako na afi so ohawa odawo so na ye tudo pa manyu shema ahawa odawo de garan sa wan kasa wuje din kusin da dan fa nsan fa ngo wufie embote sebelun aso Yesu ko na kasa ne krom Nazareth na so wan tuma ye tumuduma ho sana wanyina ndi ntimo hia pa de obejezi from Isaiah 42 verse I'm the son na Isaiah chapter 42, verse number 7. so what ho Isaiah chapter 42, verse number 1. Che, Makwa mesonimu ejina, minya masanimu me yinu amekra enyika no ho. Mese musunsun ahyano. Osatembu befiri akama amanamemfo. Orintiemu eso na kwa 7 verse number 7. Osim ma wegwebu eyiwa. Yo za bebeza oso ko boyebo nkwopo enwenye fra. Egbenye mpa na wenye fra wo wiase. Nkwopo a wonye yankopon akire kwan na. Wonye fra ogusumu. Na weye nduduafo efie. Afi nkwopo ogu piade oso yihu opipiade. Wana am ogu piade nkwopo a yere ba agbo ho. Otimatuma won tapo. Wa brabo nkoye mo baye bia yeye. Sa nkwopo na bo nsama akire ho opipiade. Na wana wotete sumu efi mpochere. Afi homa wo sumu nkwopo agbon ye po ye gbon a wonyimra agbon mpo na wo ye. Ka kire ho de da yankopon pe da yankopon pe ka kire ho. Enti nsia de yambo achina awodera awodera dawdon na pire opi wodon bo made na bra baby a wa kire wan kasa bra baje wo ho nkwa pun yim mama nti obi anyim ho hwe da yare anyim pa yare monyima ro yare kansa monyima ra na kuma ya na ya no ma ga ma akuma ya ba na onyim ho hwe doctor bi anyim ekwa hospital wo boy ya ni nyamo a kire no mo ya nan kasa sen na ya na ba ze doctor bi anyim ho ba kire ya mesu apo ya na wa ba da men bi da makan ekwe Ghana asunsunfin na wo yare me yimpa asoma wo han bayan kwama ce tan wa ana obi anyim na da me asunsunfin o ma me fie ebusuam popo ne fie ebusuam na Ghana ha obi aso ba ebusuam enti eyi wut mo anya ye
Matthew chapter 10 verse number 1. Na ofre na esuafo do ebien ba ne nkyɛn no ɔma ho ne tum wɔ sunsun fido ate eyi so kura yɛ yimde kura nso nyame so afọ da ba ɛna nkrɔfo yim nti mpa bo ntu sunsun o enti asɔpe wa yɛ all night pi na so nkese hwe sin da ho yim na wo bɔ mpa manche nyimpa na ne bibia yɛ ɔnyɛ yɛ wa yɛ bas wo hu sin sɛ no wo yɛ ɔnyɛ yɛ nyame so afọ bɔ kyempete tum na wo tu sunsun na saa tum so wada wo pra asase do na market na atwa mountain market na atimote forest na ma yɛ tun bi na there be or your mistake ya me na swap no wada wo ho wada ba asase do na hwɛ John 34 o chempete wo ho enya ya za ya me swap wa ma ife bi mo hwɛ nti nyimpa na yɛ beche okwe mba ho so nkoto odwan na odwan so de sayɛ aya asɛm ayɛ sɛ John chapter 3 verse 34. Ɔsɛ na nyia Nyankopɔn soma no ɔka Nyankopɔn ne nsɛm na ɔsusunsum no na ɔzema no. Anse nkrɔpɔ Nyankopɔn so ho no ɔsɛ bo wɔ sunsum a ɔnyɛ awie. That ho no wo tum na wɔsayere. But the nyimpa yi wo hwe. The be ɔsɛ ɔsɔfo no dwumedza da ɔyɛ preaching ɔkyerɛkyerɛ. Na ɔno ɔyɛ sɔfo so ɔasena kra ɔno wɔ bibi ɔdo sayere. Ni na ya da ɔrekɔrɔ wɔ man mu. Nso man Ghana wɔ brɛpapa. Then be yara ogu impa do aha odo impa bira na no yibia yi ho betima asore yin ro okomara mfu yin ro betima ni sefu na kwamfu yin ro onke saga ya no snap yo ye mu ushem ansana sanda ya mi ara mutum da sunsun bira odo mun tumbira odo mun to mu shewa oro otudo ya mi na snap no won pe edu nsayere isu adeba akone mama che obi ayi mo hwe ya no nto yɛ yinku yɛ saze yɛ nchin ni na ya obonsam la dwuma asase la dwuma ne yɛ hwɛ Yankopɔn na so afon da ho wɔbɛyɛ Luke 4:40. Luke chapter 4 verse number 40. Na wi kɔtɔ no wɔn a wɔn ayarfo ayarbahorozi wɔn nyinaa zo wɔn brɛ no ma ɔzene sa to wɔn nyinaa don konko yɛ wɔn edu. Verse number 41. Ɔsɛ na mbɔnsam so firi dodoare mu firi ase mi wɔ da ayarfo bɛ Yesu obi na kuma obi ne yekun obi ne ti obi no kan obi no hwehwe also do not to word back so wala na mo asan pi fi do mpo that's me mo asan wala yare me yipa asa no kan nsase ya mo asan obi ofo fie ho am fie ho an wotese ho ense me yin hwe ma mo de sa da boto so ho ma wo ban nche wo mo won sase nsa na wa ba e ba me bibia me de mo nsuo me mo yare me mo hwe da fakọ da bi e bara konfo na obayere wo wiase otese bedo ya me na so aponze ona ma quotation acho wo de wan san ko teye na wo de sayem ona de otunfo yakobon o de kasa o kana kanmra na kanba enti na so aponso de ma na wo se the one was nsa to na mo kana wo yere ntwu da tumu na da ozu mu at once na wo to tudo so to tudo ore unya yeso sanda wutsina pawo mbaya mfia anan enum na ya akwa hospital akwa echima ayayin oye sunsun na oshawo na oye sade sunsun twi ho a oro wusun ja ho yaye ense da American di medina na mugura mechechira mu otino bia da ba ampa de mejezin afamra na ayam da istin hada afi na yedu ha na obaka ken obi abohu adwuma so na yeso eko bebe o ma obibi da pakọ bibi o ma da pakọ yamaso apon amina so apon won ye saade ne bi yamina so apon won ye saade ne bi da me de sanko na me boto so na me de to so a ya na odo etim ya na obetu so aha wa bra bodo on ye yin hwa se impa bia o gana ho akochem wa maka eta aban ama impa bia 1 billion on fancha wa ka je fa ko bobra na ba wa man so pro do bia ma yankwenta impa pi wo bro skada pi wonfa Ankoyi. azo da ha ma ka sepa sunsuma wore sa sunsuma wore en ya pa yare bra ya ka senku ya powder da bi on ya hwe o se azebo atunsu na ho ho wo ina wo tun do to won sa sunsuma wore se bi wo da o ba se wa brabo
obi ho about da no wa bu egu pon wa bo yare nso mo yare na mo adwuma be bia wa fe emepi what one I want to sunsun awon wo ye bi ra ye sunsun awon wo ya wa sunsun awon obi ye fun ba sunsun awon emramba nso da mara adwuma be bia onye sika ni ya sunsun awon nti onu na dwuma za anya maso ape ho wa bra oba ya bo da memri achimofo ebe achim ebe ya da bo ho ama abomo bere ho Bisa sisi sani awoka wonsem no manase yate osomuno anase onantese a odenam no yesonko kakra esen solia ka yehu omo ba ne ade no onantese no yesonko sisi enyinam anasa achema se meeting we itwema na dwumadi we twemu a ebe ya nto aso ebe hu ha obeja bibi esi ha brana beba be ye branch ana se dwumadi we si a oni edi nkra yo da memri mokiti station 80 won me na ya kwaso ni na station 80 nti ya ba chi wosu bebi a bokọ bere bi si ho osumo na wa mama ko no mu adwe tati osumo na makuru mu adwe ya wa tumu mpa bobi wo ha ya mbo chen mi obi a mo hwe bi mo plan yi mo hwe ibo bi ne ko no mu adwe fom na nkwafo a wayara papa we chen chen won sa pon ti ibo bi no ho ato je wi ada osumo be si ha if you have ko tse ko no ngu na yi nkoko ho ina ye bokọ na ha na ye de kan ya ba je be bi sikrom ha ayo odun fu bi awa ebuechi na de me bi makita ebuechi po over 2000 na oside na makita ebuechi po 2000 da bra kan ya meso afa na dwuma bi aye different but na ha ye obi a owo wiase be bia mesare yere mo ye sawa inya krata wa ebuechi inya krata ana anya adwuma ya na ka kira ma ohia wujezi afa na bible sumra na anya adwuma ye oya kasa na nkwanhye nda ho de Elijah na ba okasa bodu biase we bia ka ye adwuma yes ense de mabo echepu ya wo nyina ya nkrofo a na ha obi de wo de from wo nyina wo sunu na ba ko ofi krom ha na nda nkasa osman na yire modita na mo ba headquarters ewe ekunfi otom ama mpanyida da atamus ne krom abaka achem na wa bibia wie bebi abetsna be share oduko se be share na adin wa hwe wie ense ne krom abaka nchem na momo da mpo so no mdeko ni eyinti na yabe eyinti ena jabai nyame sonfo ya akasa bebre sebre wote menka ewe fiefie mu a odofo obuoni nidi mu a Jumedi revival because watching that year on the 3rd of October 2023 ekosi on the 6th no ye ni eni edikan ya o wahan mo na o cheche o manfo Jumedi because o se enye o ye ni akeka ka ho nya ihe wo mu an se o ni nsa beto so na o de wakoma beje bi se ni obeya ma o na befi o asemi asem den na se asem pama wa on Facebook on mo odofo obehu na chi akwan e wo ho no mo edin outer pe be ban e nyame somafo yawo se o search nyame somafo yawo Facebook an sa be kan sans na se o san search Ojibia TV Ojibia TV e wo Facebook on mo e ho so obenya nyame somafo dwumadin bi ho no enti 2 pages na se we na o sa be kan wo on Facebook no nyame somafo yawo ta pe obenya sans na Ojibia TV so no Facebook ko ta pe o sa be kan YouTube there Ojibia TV ko na ho no YouTube Ojibia TV se o ko no mo programs audio kasa audio ni dwumadi audio awaye ni na no ibu ho no a obi ho na fi abrana no follow na so ho ne ko ni ba wo ho no na nti YouTube any Facebook no o ko no mo Ojibia TV o YouTube na mesomafo ya o Facebook Ojibia TV esan o Facebook na ehon so no bo hu ne ko ni ba o china dwumadi be sha se o nyam ahin bo ne so anme no no sia kusi no kan ahin fo abobo no anas be bi o ye yi wo nyam ho no ano ehon mo na obehu dwumadi no
obi bia mbo ana ni enkoja yaresa ye enyima se ye so yenko na enema nko yefema ye wati waso osenya fe no beka che se oye na ji ko ya kwanche be na otwe bi so yenu masa open eye breakthrough no be ya obrabo nsena ye ne se onye JB ense bi kan o ma nyoma kenya ne ho nya fe na o betra no akobia sembo so yenu wo so nsa ahwe kura na ogusu akwanche ni ma na obi de ka bebo na yese wo no obo hye no kura so agwantimi enju ho enti se onsenya to so a na ne yese onsa kan no o se ebeka dako amamakwa mami hu me na niye eni so china kura na mekwa ese na ne die masa metimeti apo metime firi wiase ameba ye no na so don saka won bi aka won na ba kokora no a on the day awon sabe kan bo nti wa fele won na me dodo a wa beli na o de one day e dia hye me na ade china be kokora na okọ eno ne efen se all die be die enti nye matra mako gidi bi asem ya ne na ya so na de chinchi na ne menko ye fema wa china fopi mo na eno so nya fe na kono ni obitumi ni ojo be ye chi na na hrawa na sabo hu na sa tete na ya le foforo odin saka wa na ya le eko na fe wu ni ojo bi aton kwanta ni apai nyame so afo ye be hwe ebreninti na ba ko ni bi a mo de betu dwa na ti fo ma che o no ye hia nti o che bi afo na wo hye ni no e be so ojo ni di mo na ma 90.5 for ti fo so no jaso active enti na sensemo a yekwe twato no mo monitor fa na fe mo fe ma ye ne fa numbers ni ade so no entutu dwa yo maybe say nyame so na fe akasa ye na mo engofo bi say question ye pa o mo si ye chi abiro ya na nti abiro na mo nsem a mo kan mo ye sure pa say ye ba e be ye ho sa ade amaye na enti ye bi say nyame so na fe ase awro hye mu be pa na ye nya say se nyame ya dom no ochina tutu gidia na mo ba na kachi ya hawa ye de ba se de oka no ye nsan fa nko bi awro hye mu be pa na o ye be say nyame moko kumasi odium last year na mami bia ba hospitals in the sea no the egwa ma we egwa what no so bi no the nanso nse se ya twa baka otra abolo nanso we pepe da mami no so me yare 30 years na mpi ebesa hin no nkwai we tun be bia no so ya na nkọ da mami ipi miss 10 minutes look 30 minutes no so nanso yo edwuma ndi aye ne pi ya brinti ya nti aba ye be you video mpo ha da bia ye chima ko ahapo na anyi Ashanti na Western wa ba ye won kra ba ye won wa ayere pa kasa yere ba kasa me ye wo hwema pa won na wo yara mpiredu wa wazi pa won mpiredu mo nya da wo begezi ada makan yankopa no som eya wa chim kekra bi entontom som yo som pra ape na be wiase na na ho nkom hye so ho da ilaja na ba odontontom som baba na ndi osun na makan ebeje bi okrom ha osun wo ma ya ba wa pe sunsun ya ri hu bi da sa wo yan ya na de ba no utapo a den san yere bi o that's it the osun 2014 na mesase tese kitempo bu 20,000 obia do haw no de bai wo ma nsama na adam osina adam na wajma sai na wuskef da min na mai na be so sa na yankopon wa aka sa na yankopon wa hye oya no ba yankopon odobo na sumpo de de ne ho gana ha yanhwe efo penetribes 25 tia so ha na pato wa so da akwado ho nyame wa aka na se ebosun ma ya wodam sa na wa so mu na wa bo hu we na wa nsuntum sum no mu Exodus chapter 23 verse 25 osina hu su be razu hu yankopon asa mo sum emi yankopon a wa mo sum no mu a obehire weziban yi hu su eziban ne nsu aza di osmeshira so densi abasam aza odia so manyimpa no saka yare ntam onye nsu arenom aduane arezi azibi adoko yem na awude wuni anyi enti wo se nsu na wato pazi na agum wonu mepɛ ya na baka yankopon ka sa ba mi yankopon mo sum no mu a meyi ya na afim enti obeye afim ansa na anom makoye fum nta bara ma sa yare na pazi na abasam do nsu no mu ontum ya wohwe na me be yere be mefiu apiapi meyi yare mefiu mu ha na asam no wo osu meyi yare mefiu mu
oya your hold there impa woro wupi onya ugwa said them then yame the be anya masa bi said then yame na homo sum na homo be dem there be yakopon won sum dem o won sum yakopon dem also me yere me afimu that means that o yakopon sum say ba ntuntum sum mu e wo do ya na de ba ya ni fi wo do are nsan yere bio emini pi na ho na wa hodin ntuntum sum aban sa no te Obere nkọpụ na ọba. Ọba ri yin se mo sai. Ọba ri yin se mo sai. Wonu Yankopon sum no mu. Dam na ntontum sum se. Na onka ya Na pi amara wa tena sum mu aso an woda. Da bi. Sarah oye no wo. Ora wo so wo. Dam na Yankopon sum no mu. E ya na ọba Yankopon da abọ na sum. Member wonda no dodo anu. Api wo mra mo Yankopon ma impa ifi 100, 110, 120. On a 40, on a 50, on a 70, on a 80, where we now your but some look in papa or Ghana had a baby. And was seven Muslim 1 minute boss and Sunday. Where you are no bar, you could see Obia, why it's not working. I don't want to go there. Baby, I want you mean you must say. Some of me and Copon on the country. Why, boy, no better say, baby, a Muslim, Mamma, you natural. Some of them Muslim, Mamma, the piano of Pomazine. No, I celebrate the man in Hunaga. Never am no Muslim. Yes, about kind. Matters to say. Also, I'm not married in the Obezi, the Bonum, or Bobra. Or the middle can go to sending animal. The car cost me, I mean, that means when I'm Muslim now. The one of my working on me, I'm middle more. Then I'm not gonna force him. I'm not gonna force him. No one better me. There you. I think I'm upon us in Ghana. No one entering to Muslim now. Then we mother ban. Then we yeah, it is here. So better one as a hotel. The bears are pomazine. It will be a year, it won't occur. Will be a scatter when you escape from some of this connection. Every the minute now open the musu or to cry. Now be in the challenge between Canabras and Genton to Muslim. One as a badger home. Yamisima for ya. Kasa wodia by the nika kola. I'm saying for the first time I came for to say. Yamini pe bi aba wose osayare a onfa duro nya den enka. Ebi amike obu busia se be de na nipa a wodidi a wono de untumi enyare. Na nyamesima for ya kasa wosum nyame a yenyare. Papa obetima sa chi. Maka sunsun mu yare. Sunsun mu yare ona ma yare a mutumi twan mo nsa po no. So we fi bi na ya ebi a yusu bi anu mi another baby na ya. Aba what was just some good ma saw ya. Yana make WhatsApp. That's my son also mama ha nja doctor the hospital in Brooklyn be ho. Asa ko mo place man no me na ho ato o challenge san ko bi. The hospital bi na hospital ya mama ni na yesu su masam. Want me ho hwe doctor bi yan ma mo bot masam me ma yi. Ona make WhatsApp ni fo yin hu bi da. Obi aban tuntum su no mo. Let us say 100% say asumbion tuntum enkabom so wura mu a woni sunsun yare eten kwanta wapai. Esa say sumuna nkasa no Ubamu ahomane na etete wo nyame somafia nyame be fa ne so apam honhom na firi wonten ti sunsun bia ntimi ma wonte bio te basa woni sunsun yare a wote nkwanta wapai papa na wo ka se ayaresa no enye baji wei obi tie bia ne yare bi ntini ha bi nti wakoba bia kwaji bibi a wode bebo ne ho be wode betwitwaje ne ho se nipa no so onye den sawara temi yare ba ade be le keje mara mo ho eje nsofo agency na akonfo na ba fabra akra mgp be amkasa wo peace mgp ba kire tipa kaya wopa ahme mgp na obo mpo wan wa bia de dem ndama bai de bra ma afi wo hu na wo to kra sam de misa to so mo bu esu osunsun konkon le ja sebo papa aya kan yimpe ndo da no ba ya kan de saka de moto bi shebe bi aka de kutu bi shebe bi a wa na siso hu apa mba wala siso hu nete se ade no ya ekoje ni sunsun bi gina so ai enfira so pro mo madam do mo nse na kwafo mo bi tumi gina do no ya asase de tum asase de tum bo wa obaje na ase o ma na se ase ka so ko do opi bi a maka na opi o so bi a wa tuma ko be bia tumi gina mo se mbo ko su tun sumi mo na so da bia dam na so me ko tama na ambe mpo akaje tumi na ase nso be yara oyin ba ko ba na tumu 20 wo ko enu mo dem sa foda de no wa na ewu ina asel man yo asafi yemisa asafi ema ewu papa ba wo papa ba mo so papa wo ko nso ebi wo ko na
pii bebe na debi e de bi mpo ho amra mpo do sesen ma no amesu afia me misa me question ya wo sofo ene ewo odifo na nya mesumafo ya ono so ene hwan o de pu bia ya ase da memre konseni Mohammed emission na so kan ono no o tweturu nkwansefo nyina no ze wi okay ya wo nazino po ho na Yesu motumu pe Yesu Moses Isaiah wonya wo pe nazin awon so Yesu no twetun wo Israel ya meso apel of Elijah funu mo group a ba asase da meso ba asase ye wo Elijah po ye wo nazin po na ye wo nkwanshafo na se membiri ya meso apel o ye Elijah funu mo na nkwansha da ndo ze akiri na baba na bira na ye wo ni papa na Elijah funu onjumaji ana wisuban yo ba tebia Elijah po no odwumadi na kwasoro kura si o ma wa ba ko yara sesa maka maba na nkwansha nda wa nemadu na Elijah na ba obaye Israel po no won okuta da woman apa mutu sunsunfi yete ya yekese sa obi fi temere po no wa ba so bi a mefie empefu ka jibo sun beso no roka alsete hia ye kase ya maka da ko bosun onyi hodo bokosun onyi hodo ampa mutu sunsunfi maka sa obi ya so bia ka ya adwuma na afi ya bia e ba masa so Elijah na ba ana ogbo eso sunsun konkon ne jem Mamluk 3:15 ana ogbo eso sunsun konkon ne jem na birani api onu na ozi ntontom sun baba apa ana aban odu tumuma uma kasna Quran kan wasa fa na model book so ona madaba na api konkon bia na owo Israel konkon bia na owo makan Elijah na boloba no so madaba na mo ye won kura wom boko hospital do di bakara cha wo bojo saate sa eba mo sa to sa akwa bakara wo ashama ni wo shema nsuo ate boja ate wa homa ate ni wo shema enti bia corona ba me sa ye popi yar corona ne dum da ra to wa homa no do oba na ahoma so to ipi 30 ko pia ye oboku oba na ahoma ke the bed 70 don't mpo ye mo sa to da wa cha da time it order osisa ka ye 120 mpana mo ye 120 okudu obi abecheche 70 mu ni ya mo so no gezi nti eyi no di say Elijah na ba yanko book em say John asam na John the Baptist oba ono fi Elijah funu mu nti oba no gbo esu na oka osura asam Malachi no wo Bible na wieyim New Old Testament na wieyim oba akwa 420 years ni yakopon so bia ma asase so the blood John ba no sha so kan so asam asem ko proke be se wo bi de mo no wa ba nya wo ton Elijah na wo ton no ono wa ba seja John kan so Luke chapter 3 verse number 15. Now man when he wada kwan no when he na susu o John when akom wo John ho de jama on Christ no. Okay Christ another Messiah nya wa ase no na chase nim. Nti ko pin nya wa de jama no wa ba. Na wo hwe nya wa John kire ho. John bu ase when he na de. Emizi mu numa hunsum. Asa emizi mu nsu numa mo. Nya no ho ya zenche men reba no sukota wa homa no sen. Ono no bo numa hum wo sunsun konkron mu na gem. Enyo. Na be na asu. Papa sunsun konkron be je esubo. Da me miri ohie menyi pa bia de be yebi. O se no o jere ya ban mo de mo waran kasa yimpan. O ya ban mo se ban mo bi na wo wiase. O jere ya ban mo o se ban mo bi wo wiase. Sunsun konkron so ba sa wo so. Na ewu a wada kramra mu aba hye wada kramra mu. Na ase mo so no do bokoso anyema mu. Nti ntonton so na baba nya so de fom kra. The champion emisumafo ya asubo yi hu asem ene sa blede Kristo ni bia num se ye kan subo a eno ne se edu akonu nsuo ma bo wasu ba ne uka ojane sunsun konkron subo eno so ene de obo and now the chin na be na asu John kan ina subo John kan asem John sunsun numa mam John wanda yete Yesu ba wale sunsun konkron ne ja sunsun konkron nsu no do numa yi aso anfo kwa aso anfo Hon ma won me suapo wo nsu Yesu kokon wo nu en na suapo wo Yesu so oja Yesu kokon esubo o John 1:3 John chapter 1 verse number 33 na emizi menyim no na nya osoma me ma me bonuma wo nsum no ono ara na ose me de nya ebo hu de sunsum no besan abatena no do no ono nyia onuma wo sunsum konkron obia yim de Yesu wo bo na su a ebubu bo se no so da ba ya wakam na John ka se nsanche da wo mamni
also ya bonu ma na wo hu saa na be send say you problem bonu sunsun konkro mu oje nka ho yes abere na dwo wadi kan bosu nsu mu ono de nsu bosu ansa na wo san be ka subo we hu ase ono yesu no wasa ni ne se we kan wa na subo mi nu no aha eno sa be ka sunsun konkro ne ja ono na be na aso yi ne se so bo be yin ho enti da me subo hia manyipa ono sunsun konkro ne ja subo nti sa sunsun kuku na secret awom me yakopon de ma ase kwato ewi tete be du na hu na sunsun awo ha nyimpa no wontum we nyimpa no mo so bi ntum na nso won wa chechire no nti yesu kan do ba we san we fo ahomem that wa chechire no na mo nna no wo tum ahon de wo we nyimpa no mo tira ya wa bodu wo pa na akwakon owo abema mo si mo ye pepepe de bi ho ababa na wa atofo mtfu kra ntum na nso kwa na sin na bi aye na ya yesu sunsun so na do ye na tse sunsun wa ho esubo na be tse wo esubo na bia won tun won chen o obi ntum won chen ampa sa ha de bimbo nto ye ba mo kasa pa yi na da samba de bejo ho enti wo hwe yare a egu wiase sesei ne na chese eyasem anu wade pa na da wo kan na se ye nukwe ya mesumafo ya ojari susu kokon subo ye bobo ne sen ye bo ne sen me de sa to so kasa nze amina maka mo wi apia tiri me ko wa ba 1 minute na enya wo ba mbo ba 1 minute na enya se subo me se subo na asem je so de ho amaka ho pa obo so wan wo de we hu wan wo de we hu ebo so na hwe e wa kasa hwe no ye hu drosto mbo ba ya hwe nkenya drosto mbo nkota pare mbo da papa ndisa subo obi ni shi a na do sen ana me do sen na e wo ni ni kama sana wa ma subo na maka cha wa cha 2 minutes me na ba bia mo bo so sen obi a chine jume bi ebe ko su obi ani da na se me kwa me wa yi ani da ma shi awo nti me no nanti mu no obi di na do sen asa na do sa to so no subo kan se ya na so li kan obi ti ka se ayi sakla ni bi du se ana ji se bi a we ni aso no bi se nti na do sen na se bi no na na se bi bi chi a na se wo subo wi se no wo subo a ehia me do obi betina safo nenso no estafata se onya yo da maka cha ya me suna fo no jumidi bi ayo sonko wan po na ekan mo tini da me kwada o she ma me na chiri mpo na bo nsam dinu mu na subo esu aye ba mbo a won sakara na bo nsam bi ntumba won chen do nse kwada ya mbo ho esu awo pen na aba nse ba wo de ka ya o cancel o ka ta che mu o wo ejize yankopon na o ba ko o ya me nsa da ma ya yankopon kan yankopon na o ba ko da jize o so pa yankopon o so man se wunya sa nsam ebien ya mbo esu sa na o te yo ya mesumafo ya ene na emse eye negisem enti ochena no na tese hefa poten pa na so be hwe nya mesumafo ya bia ene de dikan obi tie nya mesumafo ya enti ochena no pa no hefa poten atiefo ya nche nya mesumafo ya ba bi obetia na chiri kwan ufi asaman na se wo ko emosia so a old road no aha utira bridge na efe ba bi ocheman sport ansa no bedu ho no janshi bi so bana kakraka bo ho nyamesumafia bo se bana bi bo ho a nyamesumafia ye kana se minimfoni eda so janshi na bana ne bo so no branche mane sa janshi no ko num kakra bi wonsa be ku fie fita kase bi wo ho a ye diam flowers e wanimu bo wura sa fie nim e ho na nyamesumafo ya obetena se anopa wo se no nkunu pepepe no watena se enti se wo ko ba bi a jade wo ye na bra na onche ne dwumadie ho wodi gidie tu ana ma ba aboro so asema aduenu nyamesumafo ya obeja wo kwan amwakọ wakọ ye wadwuma onkwaje wonta wasanse anwumire no obesa ne dom na yeden ehia ti nyamesumafo ya ochena anopa no nkunu no watena se ocheman sport emosia so asaman old road ekwan so obedu mfinfi ho no na bana kese bi bo nyamesumafo ya ni mfoni eda so ba bi abana no ebo janse ne so no mane hwa okuwa nim kakra bi wonsa benkum mefifita bi wo wa ya dia nhwire wanim bowura fie nimu oho na nyamesumafo ya watena se wo hwe nyame ma sabere wo kyerɛkyerɛ se onyankopɔn ka kyerɛ ne se omra na omeyi eneduafo emfiri eneduafie wachem se eneduafo no wo ma abonsam de yare ohawo amane eka adwuma se yesu nyadie bonyini ye wode se ohawo ne nyina ye den atom so na we ya ye pray ache
break and loose cash and go how na nya den enko na nyamesoma afia da wose wode ne nsa na beto so we yanti bi mpani zamada the first time ye fa ye nya den enko hwe na ye so echefe wo bia ye sentimi nya den enka aha nyamesoma afia nyamesoma afia be da wase ensem ne de ni kanto kire wo so bia timi ye den eba na oba ebehwe se de dwumadie no etie enti na we de maybe so achina say eye nyamema ye ba ni dwumadie na aya yemfa ba dwumadie na beje papa bisa wase wono aha nyamesumafo ya wachire na semu wose ono omma bibia nti na oka se empo so obi akwaji bibi wo baabi a oba onfamra sanse saade no wose sunsun bi yeden ejina so eyobo nsam tumi na se ebo wo mpo a achire sunsun no ojina so na aboro so wose busumi nsia akọ afe sunsun be ba be dan ka bia na wo de adwuma sem unya binye tade ne bo ma unya adwuma aboro so afe na obe dan ka me na me bo ma unya adwuma ma se da wo he aha etimi sama e pa dia nka yim osan se saade ya ma ko di etimi bo ama bia abuso yusi ni chi se de san na sa cha na se de san ko ko saade ko ya yi san chi erisima akoye se waye insurance no ewu aju ko renew jane kwan pa na pitimi na tumi bi ene de me brene bia me de ni video share sa me no nya ba me so aba e ya sana me pa nya ya e pa e ko sikasa mo so a e pa eno na ba na se dia no kura pa chana abeyi eno na se ma ya mesuma fo ya de aba ehu eti achim anyinam ene ne mpeso aso eye ni gisem kese we yentansi ye gidi se nyamesuma fo ya wa hwe aba bi o ka so firiba no fi ya kwa ansa no behu no no wabre yi e ka babbakodu na kachi enya asem ketwa bebere waka se obeja na chena ye ewa ha onipa bia opre se one asomdwe ntontonsom nyamesuma fo ya edi ahiamu no odo se ayoyo atenam na no otenam a ne ho be den ebeto no ne nkwa na nyina aha eji nyamesuma fo ya ye misa obiem esa bere obi sunsun bi ha no na sunsun no me kan wanye osofo obi so yodi fo se ma betu sunsun na eden afrifie ho nkaidum bi nesu a wakọ bubu no wakọ bubu no wase otutu abosom eji akotutu bosom no enjini pa le se na ho nya den ento no eji ebuza se ene na bosom na nipa ko bubu ye na ase ne se o kan intasem te ho hia se bebisa ne sa asem no akire mu yie pa na ina ya nkontompo okay makan amagana watno sumu ache watno sumu sanda mi are kan ye ko gbar ye kasra ye kai da wata tsanwa bodunde zai sera mu da sa to da ba sa fo in be pie wasa na ya no ayi wa ajin ko nsi won hu bi da nsi sa mu wonyi ma de ila mene bibi da panka ye bibi nsana ini na da brebo mazira obe pie o mene mu kura iyo anya msom na ro ko sam na ya mu a woso me mu ho ampo no wo ye ya ro sam pa obi yi ho otumotu sunsun anya na kwat wo kan ya no anya na kwat Eji Osangapo 88 Ecclesiastes chapter 8 verse number 8 nipa biara nyi ho a owo sunsun bitum de ozibe sanka sunsun nsaate ya me aka se wo wasam de yo eyin na akwa yim yo nkata asopo na mara mpodo e bi wo kan na ya no kwar na ya na kwar nje ba wo gana ha papa sha asopo a wo gana ha a wosa yen ka mara mpo ya no supuna akwa mpo so ya no kwar a nje ya no wo gana ha sensera mi no ka sen da me gina hen na nche obi so tse edma me yeri so tumi yanda mara then be over the water this is to by the western obi so tumi by water have o na wa yanda ma nche wodi wan ye bo man nde po boto za wa kan yana kwat papa na o kan asembi sisi ara ni sa o se ka ni na bi be se ebi o western o ha nanka obi ono so digi makonkon se wa ono so bi ba ko kunu buta na ba kon so bi ashanti nji eni nipa ya wo ya se na empe se wo bet na se ebi asem no konkon ana se mo se so no
sumo bibi yankopɔn dam na ɔyɛ titi nara na se nipa no na ɔmo mpɛsɛ sɛ ɔde koro ba ɔkora ɔkyerɛ papa sana foforɔ aba bra yesu ba Israel 2000 years abɔ api na sa na ma ba ɔne nyame so aplo di madina mezi yesu ba ko bi anye bi da mari tibi dunya osi mo se ba kwara da nsa na yesu ba dam na yankopɔn na aze bi nsi da yipa wo se mo ebien wo man kurum da bi mpo wi ase mpo bi nsi da papa na we le me ha wo he de no me ha ahinta sembe ne wo mu nti a onyi o sa san kropon o jumedi ya ba ko jumedi na de se anye nza wo sa wo yoro nye wo ye bibere onye ye nse ho na wo ye yipa so a se keka ho sambo na bi tete na ada wa kekra man so no nche kwa na afi ase nti yankopɔn de onyim sense a ɔyɛ ho baako na amismafo ya na wo kasa mu ka kasa bi ma me ho dwire mi kakra na wo kasa titibirem sunsum efa obi no muma onwura nipadua nimu ne mu ɔkyekyere no nti du ba bi Yesu bɛka ase ya san wo afi wa ho mmerem ne de sunsum no owura nipadua nimu odidi mu idansa na nipa no kura beto nka na ese nipadua ni nyina agogo sai nipa no oba wo nkyɛn a ye preko pɛso sai nipa odo sa to ne so a obenya na pomuden ho a ana ase te sai ya wo na ɔyɛ no obotuma agye odin 10 minutes no mo sa de pomutuma de ntum so da to asema ye tukwan obi ho ne sisi ɔrebo kutsapma ɔkɔn kutsapma na ɔta asipi na homa ɔle kutsapma na ɔkɔn kutsapma na sunsun hyɛsɛ ne sisi ɔhwɛ sisi ta nan kuma nso tuwo pɛ na ɔro tum nan so ye na de woni dinu ma yɛ ngi ɔme di ɔyɛ kakra sana ahota broka na bo kakra na wai na bo na bo ɔnso de mpo na ɔpɛ ɔhɔ a bo ho ne ho atɔ tinese sunsun yesu na wa bedem ne na mazo nyi hɔ ɔyɛ sunsun so ɔhwɛ wutim no wutim ɔyɛ ya opi wa na wutim agya ɔyɛ ɔn da mimi yɛ don bɛyɛ 10% pɛ ebe pi me musa tura ba 10% pɛ ɔrɛ to makuma ɔzo makuma na je nine ɔno wɔ baako na dan bi ho etu kwa we si asase no papa ɔyɛ hu ɔkɔn asonto anya ana bi mbɔ nda wɔn wa ba asase de pa obi mbɔ na ho ɔdun ɔde ba no yɛ tin sia bɔnsam na ɔdun wa asase do na mo nyina wa bra obɛyɛ adwuma da aboa bɔnsam dam na asam na ka yo papa wonya wo tie be bon sam na fa na hono wa bra wa ha yimpo wo yase wo kum yimpo yi hwe etu fi bo ho a na ka wa asem po ache wo ba yim wo di ba wo papa na yimpo nso e di ba wo papa ni de dam ya na ba pi doctor fu ye wo hunu onye na yimpo ni yefum okan wo ye onko wa na wewu dam ko fu wo di ba wo so mu a wo tu nso na wo gya wo wa yin amismafo mi misa wasem yo obi akompa ebo na sofo ni so wa deliver no ama nipa no ade na e ba ne so ne ekọ ba sai nipa na ade e becho be sa kompa ebo no sofo de sa betru so na ade na esi nura na ade na asa yi tibio na no na eyi na wodo hu nkontompo wom papa ọchra empa abo no obi wo bohu sa sunsun wo bi no pinu do a wo pinu kra a mari nche bio sa da sunsun na mutu won sunsun na wo ha yin po wi aso yo baby obi fiba esunsun bia bi ho wo nsuem no ba mutuwa a wo nsuem ne nsan ba asase ne do bi fi rainbow mutuwa baby fiba bia ho na boko nsan ba asase ne bio ma ha yimpa nti esunsun wo yimpa ndo na se ya ya famu so twa a mba na wo san ba da bi odo do ho bi no ba da wo ye wo bi ntu se babu na aka o so bi wo tu do tu oyimpa bi enyi ho a owo tu do tusunsu na oyeda na so we tusun odo anu no keke oya wopa na empame repame no na onu wo ho ka wo so we tunu wopame no ese epame na apempo katna twa wa twon ekọ basa ma ododo na otini again na obi benya nti na yi se obi pese obi betimi
abo brebi ana mo bi obi betimi afa so se odi nyame nipa echi ana se omo ho ma nyame betimi wan fa mfi so na baaye oye nipa seme ya nanso no opese otimi ebo bra na fi otimi be sese na wo kan ya wo timi bi nsa afi bi so mo nya ya ta otimi ka ema nipa no to no obi betimi afa na mo eso konko yetinam na se ama mara chira no na wonye mpedua yi ase obi ayi ho botuma abobre yi pa amafo huro de me mpedi o different no mo de be yetum na de be no hu on Amsterdam mase wada wo Daniel ka asendi amle ke isem ho me isem Daniel ebo Daniel o hiampa mama ya nhwe ma nkofo hu asem na yeso aso wo mane tum the ham seven something like that. Oh, what the woman of the soul is a couple of stuff. Daniel chapter 7, verse number 13. Moshe will undergo in you as Nashe. Will be out today in Pabaze or soon as you wusuriba. Now, by yan in the free to mention. Yan in the pretty say, oh no, Yankopan. Only I shall so only. Now, was it not? And also the million pana no Daniel don't frame. No one of you Munkuruba. No was no quiet Yankopan name. Now, a man to me, as a woman to na yam, woman, na hinzi, woman, there a man, the upon share a man, na amanaman, na man, like a sahuina, some castle when I want some. The new to me, a da to me, orange muda, and sassy. As I am not sure upon Nazin upon all your instrument, no large upon one was on or come with him. Saraba, or two, one of when uncle. Reba was some or two, the baby was assassin. And since I wonder why it's a libyan, the book of Queen was see, or I shall say, will be. So it was a inner when I'm not shown a Nazin and I large for other country. They will see me there now. Is there so over Nebia Pana Woba? That's all a sign for Pony Bear. So, for anybody know why can't you will be a sign for Pony Wabi? Or you see no one. No, to the tomb now. Whatever you know, assassin or what I'm or woman. And so a master said, oh, Papa, Bray, I him, Bumper, I him. Papa, quench now, be brave, you are by it. Remember your tomb. Now that I to me, them a young who only we see, there be. In a assassin tomb. No, what is it? A man can some companachi, Abbey. So, a friend of not so answer that. And what now, so one of them could be. Them not see. That's what I am not smart. Yamisma for you. I walk as now, Cassa. And no be 60, 70, 80 anu but we Bible ma or say Bible so nipa na ye mfie aduoso 70 enti na wo ka say obi ya mfie aduoso na aduotwe anu wawu a obetima akire mu ense na debia meza so for no ya e wo da nkofo papa obi so ma kan revelation to Genesis to Revelation but the one ani but I said to ma wo do hono wo ye nde mam Genesis. The Genesis 6. And if you are going to make him only Genesis chapter 6, verse number 3. Nerazi say there, Muslim can you pay easy a preda or Sunday or your no Honamara. Now so Nendanya in fit or ha edun. That's it. 120. Wow. Yes, a share young upon the tour. Is it okay? Who that? Is it a mission of your Obinia? And then the Baya or can you put him awards Psalm 90, verse number 10. Yani fi munde ya mfi edosum. Ana bia ahozin nti wodu mfi edowochi. Na so wana hopo ye obre na aweho. Na otwomu ntamara na etuko. Eyi na ga shop no huni. Eyi na wo huni. No so no asem wo ho. Boje na owo yimpe no mu. Ye wo ahozin ya wo boje no sum. Say yimpe to 70 ko 80. Na boje na ahozin aso abofo so ye 120. Na ato before about 90. One accident, one hour, na first. Na ya brands na do your number na ayede. In a debut not come awesome.
ne nyimpa nda o de bo hu asam nyimpa nda o be ti ase nze nkwa na opi nyimpa ma nyimpa wu na nkwan yakopon no so ye nkwan if you handle code 120 onye nkwan nda nti yakopon on no hye ne David zin ose ya mesima fu ya wo se mo wo kan enwoma bi wo ho a wo hwe mu ana sanse nwanwa enwoma bi wo ho a wo hwe mu aya na wo de kire wo nsemu ana akwa be na ofa so nya nsem na eya ye bize a wutimi kire mu tia mama che wa ze kakra bra mudu 13 years mpido ba sa na mo sha se da matakasa da maka se na mda bo mbra bo sese ente asma maka bia da mate na maka eya Johnson sintre for yes na bo bodu da se then ko sunsun baba na oba se na oba kan akira hu ente so maka ya da mate nko okay bra ana adwin po na mo sha se na motum kagina gom maye preaching baba ni papa yetu ana wetu mu ahia mo ya motum horo bi wa asem mu se sama wa be no so be se asem 100 mpo ni na maye wa no na impo asena me ya no ansa na wasem na be se mpo bi se yi ne dem nti da maka bi da matin na maka ndo hu na asem amna kan na ma se asem wa ase ya sa serious me ya waje atum na so asem ya dem no se ko yesu ka dem John chapter 16 verse number 12 and 13 mo wansam pi ka kira ho na ho rentum ngi no seesie na se ono nokor sunsum ne nya ba obeja ho kwan akọ nokor ina mu sa ka ba ni mo kwan akọ nokor da so nsema amas na da do ho nya nokor na onkasa na nkasa no aso akasa sand orange sana ho nkasa the bribia robert na Robertson na baka akira na zaroba so obakira ho nsa maka bia mi 13 years na me sha asa matikasa tensa matikira ka yanka John Matthew 6:9 asem yo ho over 2000 years ago ne bia so bi gina woka Christian fo wonka bi gina woka mira mba maka da bia asem won sele mo Yesu wan kana ma asem wo Israel wa oka na yera maka ko Matthew chapter 6 verse number 9 the minti hum sorry dey yi eneja e wo sor wozin ho ntew da maka se wozin ho ntew o ka sefi Yesu wan kana wo Israel Yesu ya meso apo Yesu akada wuzina wote eja wo so wuzina wote se kana wuzina wote that's me wo ban sabrane wo ban sabrane na iso oye na ho asa wo ho yakopon se ba kan so a kire me ho asam na kan da aya adwuma ni da zikan ban sabrane am sana to do mun dika kuma kana da zina wote na fi ya mun se da bibi da wahin zimbra na fi wa wata so asase do ma ya da da ba ni ya da yesre ana yesre na yede kan agbanse dan ose eja wo so wudin wote e yes na mo kan wudin wote e mo pro mpanifo ashopu ya what na me afro won ya mo kan ayin nse be ya me ofro ho no mistake o se wo ba bu ni ma mi bi sa we so Kristo ka san ne beba o ko no ka san ne beba ya se fe ni maybe sa we you asuafo no ya te se won twen o hia do no ma won ko bi ba se we jate ko no ono ne na wo ba no wa ba ko na se na Kristo be ba bi be ba ho na kom e bi sa sa no e me pese yo Kristo kan se me ko ano bo de bo ho sunsun konkon ano hoban ono aba Pentecost day aha no mnanka se baba de no so kra omo be hu no mpo obempo a ya akwapo ngenzi dem se sa yeta hwera o sana amba masa yede bio no mo ensam na wonfo aka eguro do Christian wonfo de Christian so be yase wa ka eguro ono Yesu yankopon asara yankopon na bakwetin ena nsam pii ke ka hon abro obete chemu yema yase ya wa hu da sana nsam na amate na da no yedam no se na boro be yin se oreba aha ese obechire nfonso akata yo ekoda ekoso ewo eye Bible ni church dam pe ya ekoso yo sanity se ya ija lo na hu mu o na se mu na Bible mo si
Ya me so pa oben na no. Yesu kan say Barnabas. Then the book of Barnabas e pe Yesu no wan some pa here. It's a caution book yi bi. O sana yepa Barnabas Bible na mpo na woda say the open awura chechire ba. Ask for 36. Ono Yesu secretary Barnabas. Ono Yesu na nso we onye didi onye bibia. Barnabas ono so ne ma me open Mary. Ono chire be na Mary na wo Yesu. Barnabas Yesu ni ya. Onye ne ma me ni ya. Insa Barnabas na yese. Benzina so for ancho ho asama nkan. Papa wa ye now see wa be mra to be wo Barnabas buku kitim simple ben at the stake. We are back your time back in actual. Ni ya wo mpuno wa ye. O se na wo hunda Barnabas na asa wada aba no. What time na we dey can Barnabas ba no about the no kwenezi. Barnabas na obo na send him ka. Opo na Barnabas. O ye Barnabas BAN. Ko ye BAR. Si asema e shapra bo kan wa ha. Acts chapter 4 verse number 36. Na Joseph asomafo no to ni. Opo na Joseph is your papa name. Asa asomafo what is Barnabas. Nature asin de awre chechire ba no. Ase okodu baby na pe wa pa ba enwe adwuma asa Yesu ba wo no oye ala Barnabas na bo o tse wo san wa de open the window. And say Acts 13 to 1 o kan say wo ho eyi na bisa asofo de Benjamin na ho sumonem. So Barnabas Yesu na nso yo ni nua. Barnabas no ye teacher science and showing. Ono o ho da say wo Yesu. And say bra na be de sha so ye no je na nya to o de na be no. Nto na o show Yesu wan asema oye papa. Say asma ba working ha. Acts chapter 13 verse number 2. Na worusu ewuraze na woruzu mbuada no. Sunsun konkron no say there. Yi Barnabas ni Saul mame. Mawo ka ye eduma o san ntim from. Sunsun konkron na baka acho bra wo bompa. Awaka na obeso do ka there. Me Barnabas na Paul won from asam nko. Barnabas okay do na wo hu. Okay do na so what say Yesu ye. Paul so amapotisam. Ndo wakwa na asam ye. Obi sunsun konkron na obeyi nim. Papa chapter yi Bible no mu. O chino obi na Bible don hwem de Barnabas na chapter mu. Eze ba ya me na wo somonem. Na Bible no do Bible na homakenkan. There was Israel Bible. There was Bible or room for Bible. And so Barnabas no okay asem bi. Yanko Barnabas na so okay. The book of Barnabas, page 18. Jesus answered, there are written in the prophets many parables. Wherefore, thou oughtest not to attend to the letter but to the sense. For all the prophets that are 144,000, whom God have sent into the world, have spoken darkly. Ati. Enko pa Timos na bedu nya modu Yesu no. Yimpana akwa da sana wa sasa wo cho na sem. Yo Matthew, Mark, Luke and John. Watch 100 AD. 150 AD. 150 AD. Watch sasa wo cho na sem. Nti yimpa wo cho na sem ampi o he be mi. The same mistake people that can ma one ba kwato. Nti Yesu ka de. They be say once over show na isu wom. So okay so wo che bi ho ya na kwa. But after me, That's me Yesu na chirin. shall come the splendor. Ma ayi wo na wo pan na baba. Ono Elijah. And shall shed light upon Now about the kind of best in Sumana, I want my other animal. I want to point someone. So the kind of best I mind you be yeshin. Be na also wouldn't want say. A probably I'm saying over 4 years ago or what happened. But soon the no woman pope and Kasanka Kada, Bible they go watch your people. You want me I'm going to ask. No, I can't. Ensi ya me swap yo or the woman aba. Korean opportunity model book. My church the one book we no we 7%, what am Moses? We 5%, what am commission? And say no more 7 you on check ra wope mo bia ya se we bia we. Abega kan wope mo bia hu. I don't know why scientists once I work with we are seeing na ma agbofo working there as about 60% on yana kwar papa two more child we are see onchi no osipa ko onko be bia mesme we pay east na ba se kwa west
wacheche mpete akwada akwa che na on chere kwa watase insa abofo so yaso che o se bi yaso mo tuma me But we dey and then they come far. Obi ka say me ko na we na me chair. But the chair here pass out yes so we are who ya and we say you can only Yo. Obi tuma say yes ma say bi dem na me wa yem ese tu me baka scientist be 70 oga abofo aye na opmo number 9 ojo number 9 me yi baka number 70 ahu ewiere adahwe ewiere adahwe o ka 6 years 7 times ewiere nika so yasi woni mu kete oyo ho kon onumuda dama yankopo no bon doka te yasi be bia na ya wadi wo fene mununkum ono kete ewie n'enyim sada ntelate ho ya ba do kete n'enyim se mununkum kete ewie n'enyim ya asase na abaso enti sa mununkum mo we to bi ran kekre be se ran na yehun alecha yehun mpo ono po se nanti ma oye about 21 miles. And so no you don't care do other me not know who pem care do basas na do. Na oboso the ma 7 or 3 ntuma oboso the ma 7. Also kuba or 3 1 foot. Don't for about 7 feet. No okay tem nko ewe na yim. And so I do about time kuba yi. Number 2 be yi. Number 3 be yi na hu ewe na araba wa ya ko after 4 punu year o year by 8 le kwani chewi ma aye white aha nti le ko 12 na de aye kan aha for no yi mo akatre ni na year asase be so ti ni na yi pi asase be so na so abofo o ma what a climate change wo hu na ewe hye wa na ba kwa yi market 2 wo ho la yen ensi o start wo is no hu wo epunechi nechi no ho so India or your four lines to the one line do and the bra over under one na line ko no adasa e wo sumu and so or say India ba Arabia no we say another second line ya your second line no na adachi ndare ba chin na muka so wo sumu zamano ko do maka so akoso adachi na mano se wa ko west lukura abofon ye we huda kasa ko asa abofon so akọ boso da won ko yo won tum ko e ka choro won ba na kire ho bra mi ga se mutu gwan Trump the press secretary honorable the biggest fraud in the world asmo ye ko se wo ya se kwa da nya abofon se akọ so se yanko ho akọ boso oye asase ye ntendo osin se oya ba ko akotwe se bo ebi 9 na 9 no ko ampo won tum ntra se no suwa wo mo won tum ntra no akotam the man say no ko so aha dem bi do o mi ho kra entu tun won ba yat ba kan Yedi ayese yehu no kobi wiase na yeti ni yankasa yehu se na tie na yehu ye no nto e betutu bi aka ye bofo na ebi na chini se na tie a se kishi ni na so etie e de bia yesi a yenche be ni ni ebi ko shani be mu susu o mo ka pe de bia se o mo ka pe susu ya na se me kan na ye 1 billion de ni se yan ko se na ko sa ko se 1 billion ni ka ni bia ba na wo so ja na e school de number na e so ko ni na ni ne bia yi and the house and phone and community and everything so also you can mean and you can now change the future for an answer to say I bus what you know so na sana e be ni me martin you know everybody over the do be a pepper say talk about the you know dey ni na fi madam mo cha kwan edi some of the kan say o hwe e nya no so mo ya na say afodi don ton so no e ho di ya na Facebook e nya no so Ano pa daw Yame suma for ya. Jibia TV or Facebook and so papa. You do be na so ya do awaya na kasa do awaya ani die obenya no ya gani agani ni bi e 1 hour bi 2 hours 3 hours nice. Ye jogo kan ken ka fei ni na ba ku bi ti mo kasa siasia.
ɛwɔ hɔ nom ɛsiane sɛ wɔyɛ spiritual geography a ɛno bɛboa wɔn wɔ ho ewiase n'ankasa koraa no a wɔte mu no ne bɔ ban wɔtumi ehu bɔfo no so a ɛyɛ sɛ ɔsoma nti Facebook nyame somafo yaw ɛna ɛyɛ ɔgyebea TV ɛwɔ Facebook saa nso YouTube nso no ɛyɛ ɔgyebea TV nko ara na ɛwɔ YouTube deɛ nyame somafo din no ɛnda hɔ din a ɛda hɔ no yɛ ɔgyebea TV no so tape a deɛ wopɛ sɛ wohwɛ ne nanteseɛ kyɛ sɛ ayaresa outdoor no sɛnkyɛnni outdoor na ɔyɛ nyinaa no wɔkukyi no nyinaa deɛ ɔkukuo no na wɔn nso wɔnyɛ mu ɛyɛ ɛkyɛ fa ɔkyena ɔsɛm nka nkyɛn wɔ anɔpa no ɔbɛhyɛ ase afɔ ase efiri anɔpa no akuru sɛ ne mmiɛnsa bɔ ne mu ɔno nkyi a ɔbɛsɔre n'agya wɔagya ho yɛ kakra bi ɔde ahome wi a ɔbɛdi no ahyɛ ase ebi ahyɛ ase no ɛyɛ soronko ɔbɛhyɛ ase soronko a wɔde nkorofo mu na obi biara ɛmɛbɔ ne ho adwa wɔ ho nyame somafo yɛbɛsrɛ fa kakra bi ka ho na afei yɛnkyerɛkyerɛ tiifoɔ no nyɛnkyerɛ yɛnhwɛ ne nkwa ɛwɔ dwuma bi yo obi bisa asɛm bi na yɛbɛkyerɛ mu dama bi mefi ekyi papaapa modu ha petu wɔ yɛde bodu hɔ ekite nyimpa bi wɔ ba yɛ kwatan taas ebien nti bi a yɛ sika nti obi a reba ɔmo bɔ hɛ kakra reba na sɛ 56 ne bɛyɛ o 106 bɛyɛ o wɔbɔ hɛ ayɛ pɛ sɛ baabi a yɛsen nya ɔyɛ sikasɛm ya mma da mmejo obi a ne sika ayi papa no koraa no odu baabi no obisa sɛ no mu hwan na ɛwɔ sika ɔsɛ obi tu afi nkɔ sika ɔsɛ no ɔnkɔtɔ na ɛsɛ sika no ɛho hia da papa ya asoma de fom koraa ɔsan kra suma suma kra sa mo kwa ɔno hwɛ obi a ɔsɛ na mo nkɔ so no mo na ɔsɛ yes kenya yes obi a wɔ sika bɔtɔ ma hwɛ ho ha na papa sɛ no ba na kakra bi abenya bɛbɔ ne dwuma ama nsɛmpa yi abenya abɛn na wɔtumi abɛnya gya hyɛ no na wɔn nso ɔgya do a yɛn mpɔn fɛ ama o wɔn yɛ bi wɔn na wɔn bɛka ama o na ɔde ba sɛ ɔde bɛda nyame nipa ase anaasɛ ɔde gyina so ɔsi fa wɔsi ɛyɛ apam ɛda wɔn ne onyankopɔn ntɛm sɛ bɛbɔ ansi di metu si di a mede kɔɔ yɛ yi ɛno ne apam a mayɛ wɔ awurade me ne ntɛm sɛ afei kɔ na wiyɛ no na nsɛnkyɛnni asi ɛwɔ dwumadi a mɛba asɛ no ase yo enti yɛmfa nyame somafo a telephone number nto bia ebi ɔkyerɛ obi ba na ɔfɔ mo kwan a ɔfrɛ a yɛtumi abɛhyia no ɛtiefo nyame somafo yaw ne number no yɛ 0543 466 275 0543 466 275 yɛsɔre yɛ a wobɛtumi afrɛ ɔno ankasa ɔbɛfa na ɔno akasa wakyerɛ ɔkwan a nyame yɛadom a ɔkyerɛ bɛfa so aba abɛhu no na haw bi ɛda wo so no tumfo nyankopɔn ɛnam no so ahu yɛmfa nama baako nso ka ho bi a na baako so ayɛ hye baako so yɛ hye a wasa afrɛ baako no nso yɛ tigo ɛyɛ 0277 126 308 0277 126 308 MTN misi so bio 0543 466 275 0543 466 275 ɛdɛtiefo ase nti wɔkyerɛ nyame yɛadom a obi yɛ ba a ɔma mmɔden frɛ kasanoma yi na yɛma mmɔden anyima na kwankyerɛ no tufa mehyia nyame somafoɔ yaw ɛyɛ nyina yɛmmom ɛnyɛ nhyira nti nkɔmmɔ kakra a ɛwɔ ɛno no nti saa bere deɛ ɛm sɛ ɔfaboa ne saa papa odwumadie no nyinaa mu no wode wano ɛsie yi kakra bɛka ɛde akyerɛ na mɛka kyerɛ ma mfa ndɛ wɔn yɛ wɔn ho akyi yɛ ko ya ha nko na ya ba obi ta asɛm a bɔyɛ na adwene adwuma ɔtwa no sɛm daabi asɛm a hɔ a na mɛka kyerɛ ho ɛba ɔra de wɔnyi bɛrɛ de bohu ɔhɔ a ɔda ɔdo biara so yɛ ahobɔda ɛba de mfa nsɛn kɔ okɔnyo ɛdam na ase api bɛyɛ adwuma ɔkyena bena okura yɛ ɔda Friday na yɛwie bɛyɛ ɔsɔtena ɛni yɛbɛhyɛm okura yɛbɛhyɛm yɛ ade Friday ɛni yɛwie mɛmina na ansan kɔ nti obia mamɔdzen ɛwɔ ɔyɛ Ghana po asɛm kɛkɛ mpaba ka na bia bɛkasa dodo aba wo yare yɛ ada wo daa wo ha wo yɛ ada wo daa de etime bia bɛyɛ 1 2 3 4 days ni nyɛ kwan wadwuma ntiri nyɛ kwan adwuma so ayɛ onyeye eba dent na into so mpo antum na mama je ho na se bɛyɛ da pia bi mpo a wo sɔrɔ onyeye na mfa mo obla wɔn wa so da ma na taba so ne yɛkɔ na ɔtɔ obi yɛre na n'adwuma bi nso wɛntuma ama ɔtɔ da ma na yɛkɔ nso wɔn da ma adze yɛ ɛm bi kan na aba obi a mpɛ no mra kan no ho na nkasa ma gana ho
asa na na nyame soma afọ aka na mpanyin si wanya de wo ya onye den onya daje nti obi ya de wo ya na tena o mehyia nyame soma afọ ya na wo de hu wie adwuma no eye nkonko a bibia no ebetima sanka wie mu bi nti ye da atiefo ase nti ame ya de mo kyena ye behwe wo ni